Yɛ nyinaa ne yɛsua adeɛ de aka ho. Pɛni, mpakyɛw, sɛ apom bɔkɔ deɛ, wɔtie Akoma FM paa, nti maame mo akye mo akɔ aba. Mpakyɛw, apom bɔkɔ deɛ? Nyame adom o, na wo nso ɛ? Nyame adom, biribi abɔkɔ. Yɛn nkɔmɔ a yɛdi na wo se wopɛ sɛ woboa yɛn na yɛne yɛtiefoɔ nyinaa no yɛsua adeɛ anɔpa yi na yɛhu how a saa nkurɔfoɔ yi di wɔn dwuma, how a wɔn ba ne nneɛma a wɔde yɛ, wɔn de di saa adwuma no. Ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ, wo nua. In fact, anɔpa yi program no ɛyɛ very interesting. Matie mu akyɛ paa. Na ɛyɛ me sɛ it's about time a ɛyɛ ma yɛn nkurɔfoɔ, driverfoɔ ne car owners ɛhu saa secret wei. Mempɛ sɛ mɛbɔ me din because nkurɔfoɔ bi nim me nti ne ase. Now, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ wowɔ car na ɛyɛ keyless entry a, you are in trouble. Especially keyless entry, wohu sɛ yɛwɔ car bi wɔ hɔ, ɛne safoa. Yɛnhyɛ da use safoa. Wowura car no mu koraa mpo a, woba a, car no ankasa koraa tumi bie. Wowura mu a, na wotena mu a, wo press pɛ na aspark. Nanso saa device no a ɛma car no tumi spark no, sɛ ɛnhyɛ wo ho a, na wɔ far away a, obiara ntumi nspark car. Car no koraa obiara ntumi mbie. Now, sɛ car owners anhwɛ wɔn ho yie a, saa system wei ɛbɛba gidigidigidigidi. Because now there is a device, there is a small device bi a aba a ɛtumi de hyɛ bɔtɔm te sɛ car key. Sɛ John da mehyia wo no, mɛkyerɛ wo device no sɛdeɛ ɛsi teɛ. Mewɔ ne prototype wɔ ha. Now, what the device does ne sɛ ɛ act with Wi-Fi any other signals, te sɛ wotɔ Bluetooth device a, sɛdeɛ wo connect de ma wo radio no ma no yɛ adwuma no, ɛyɛ saa na ɛteɛ. Na car biara nso so ɛyɛ coded, nti car key no koraa no, sɛ ɛyera a, wo ankasa wo car ɛwɔ safoa no, sɛ safoa no koraa yera a, wode spare key no ba car no ho a, ɛntumi nspark. Ɛbɛtumi abie but ɛntumi nspark because yɛwɔ device bi wɔ key nim a baako so wɔ car nim a ɛlink with the car key no ansa na watumi aspark car no. But spare key no, ɛyɛ obi nim ɛno nti wode spare key hyɛ mu a, ɛnspark. So what they are doing now with keyless entry ne sɛ saa device no hyɛ nipa no ho na ɔde bɛn wo car no a, ebia na sɛ John waba adwuma yi, wapark wo car ɛwɔ abɔnten na wowɔ inside, nti wɔn sɛ wowɔ inside hɔ a, wotumi press remote control pepe na car no alock, wotumi press pepe na car no abie. Now, wo car no, sɛ John wobɛtumi atena wo office hɔ na obi abɛtu wo car no wɔ abɔnten na ɔde kɔ. Deɛ system no ɛyɛ ne sɛ the moment a nipa no bɛbɛn wo car no, sɛ device no ɛhyɛ ne bɔtɔ mu a, ɛcreate barrier between wo key no ɛne wo car no. Car no nconnect to wo key no bio, especially mo a mo use keyless entry no, ɛnconnect bio. Now, device no yɛasɛte no ɛsɛkye, nti the moment a wɔbɛbɛn wo car no, the device no bɛstart sɛ ɔsɛkye for wo car no ne code ne wa decode wo car no code no ɛde ama ɔno ne device no. Nti from that time onwards no, nipa no nya bɛn wo car no a, car no hu ne sɛ ɛyɛ car wura na abɛn no. Nti onya bɛn wo car no pɛ, ogyina car no ho ano, car no bie. Ɛna device no ɛsan so wɔ open lock, open boot ɛne saa nneɛma no nyinaa wɔ ho. Nti ɔbɛn wo car no a, ɔde nsa hyɛ ne bɔtɔ mu a, otumi press open kora na car no abie. Car no dwene sɛ ɛwo na wo na ɛsan sɛ ɛta connection between the car no ɛne wo key na break na abɛdi ɔno ne side. Nti no ɔnyɛ atena car no mu na ɔpush a, car no bɛ start because onim sɛ ɛyɛ ne wura ɛna abɛtena mu. Ɛsɛ wokuta wo key paa na wobɛduru na ɔka nsi hɔ. Na wo car no yɛde kɔ. Saa device no asate ba, nkurɔfoɔ asate tɔ. Nti sesei no, sɛ wowɔ car na wɔn ani amere na wɔammɔ car no ho ban a, wodwene sɛ wo key kura wo, wodwene sɛ obiara ntumi nwura car no mu, wobɛba ne yɛatam car no de kɔ. Ɛna saa window shattering device na woka ho asɛm no, wo sɛ wo sɛ ɔmo wɔ dadeɛ bi. Wɔn de bɔ, ntumi de bɔ na glass no na ayi. Ɛhɛn, yɛn bɔ mpo, yɛmfa mmɔ. Ɛte sɛ ɔmo ayɛ no te sɛ ɛyɛ ketekete o. Adeɛ na meka no, ɛyɛ ketekete, ɛkey holder koraa so sen no. Wɔde siw car no ho no, ɛte sɛ ɛyɛ ɛwɔ system bi wɔ mu te sɛ spring a ɛtrigger te sɛ etuo. Ɔn sɛ wɔn mu etuo trigger no so, ɛgye kpa. Ɛyɛ saa na device no teɛ. Wɔde si car no glass no ho a, onya press yɛ na gye kpa, ne glass no abɔ agu fam. Ɛna device no ano no, wohu sɛ glass, adeɛ a ɛtumi pae glass no, ɛtumi twa glass, ɛyɛ diamond. Nti saa adeɛ no ano no, ɛyɛ diamond tipped. Nti ɔde si glass no ano na force ketewaa bi apply pɛ, glass no nyinaa bɛdwiri agu. Nti obi bɛtumi agyina wo car ho 3 seconds, obɛtumi apae glass, ɛyi car no mu adeɛ na ɔde kɔ. 3 seconds obɛtumi awia wo car no. Nti sesei no, it's up to the car owners no sɛ wɔbɛ start deploy tracking systems a ɛtumi shut engines down na our cars, sɛde bɛyɛ na sɛ wo car no yɛ spark a, tracker no bɛtumi ama wo alert sɛ wo car no yɛ spark. Sɛ ɛmove a, tracker no bɛtumi ama alert na wode wo phone no ashut engine no down. Ɛno deɛ, system no ntumi reconnect ma no nyɛ yie. Wɔn device no ntumi reconnect ma no nyɛ yie. It only works with your car key, your key system no. Ɛno nko a na ɛtumi yɛ adwuma wɔ. But me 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 mepɛ sɛ yɛteɛ me matiefoɔ te aseɛ yie sɛ saa device yi a woka ho asɛm mmienu yi nyinaa no, ɛyɛ yɛn a ne ayɛ wɔ ha anaasɛ aburokyire hɔ nso wɔ hɔ a nkurɔfoɔ use? Mpakyɛ, wonim a, you help us with that. Sɛ sɛ wonim sɛ yɛdeɛ ɛba no korɔ no a, yɛdeɛ nketenkete naa na wɔ ha o. Akɛseɛ no ankasa firi aburokyire na ɛba, ɛfiri aburokyire no nyinaa yɛ no aburokyire na yɛde ba. Nti sɛ wopɛ bi atɔ a, yɛwɔ obi nim wɔ hɔ koraa. Wokɔ Jumia anaasɛ all these sales fɛn sɛn apps yɛ ɔmo tontɔn adeɛ wɔ so wɔ online a, especially deɛ de pie glass no, wokɔ a, wobɛnya bi atɔ wɔ hɔ no. Ɛyɛ very easy to get. Nti saa adeɛ wei no, it needs to be regulated. Anyɛ saa, we are not safe o, we are not safe at all. Boys boys no ɔmo aba no, wɔn sɛ most of them are into IT, cyber security and saa nneɛma nketenkete nketenkete no. Nti those people no, ɛyɛ easy for them to get access to these devices a wɔn bɛtumi ayi so ni easily against you. Sɛ jɔ mɛ sɛ wote stadium ɛrehwɛ bɔɔl paa na obi atu wo car wɔ abɔnten na ɔde kɔ, wote wo dan mu paa, wonim sɛ wo car si abɔnten, wobɛba ne car no yi hɔ. Wanhwɛ yi a, wobɛka sɛ nipa ne pae glass bɛ no, wampae glass. Wanhwɛ yi a, wobɛka sɛ ebi a okura keys mmienu ɛna ɔde second one no no. Wɔn sɛ initially no, for example, saa obi o device na yɛ connect ma car de check fault no, wɔn sɛ initially no na yɛ connect ma. Oyɛ a, oyɛ a, na ɔbaa ɔsɔ bɛ check fault ebi a wɔayi asɔ check asɔ ɛwɔ dashboard no so na ɔbɛ sɛ ɔba bɛhwɛ na first na ɔmo connect no. Yes, mi ka sɛ na ɔmo connect ma car no direct. Sisi ano yɛde Bluetooth, sisi WiFi koraa de aba. Otu a ne yɛ ne obi wura ɔkaa mu sɛ John na ɔde laptop ɛconnect app ɛde ma car tape. Ɔn sɛ car tape na yi so pen drive. Sɛ nipa no tumi de saa app no bi ɛconnect ma wo car tape koraa, ɔbɛtumi aspark wo car de akɔ. Sɛ obie wo car no, sɛ obie wo car, sɛ obie wo car n'ase hɔ front light, ɔn headlight kɛseɛ na ɛwɔ car n'anim hɔ no, headlight no yɛwɔ connector bi a wires bi a ɛconnect headlight no ɛma car no ma wotumi sɔ. Otu saa connection no na ɔconnect wires ɛde ma no a, otumi spark wo car de kɔ. Sɛ yɛ ɔdɛ nye easy o. System de wi a, boys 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 ne bi ɔmo ani na nsɛn no. Na nti saa na apart from tracking device a yɛbɛ use no, yɛn nso so yɛntumi nya apart from that, because ɛno deɛ, sɛ car no sɛ ebi a ohun sɛ car no move na ɔtrack na deɛ ebɛtumi ashut the engine ne adeɛ a, apart from saa no, can't we also have, because wey yɛ virus a, ɛwɔ sɛ nya antivirus, yɛntumi yɛn nso yɛntumi nya biribi a yɛbɛtumi de protect car no sɛ saa device no ba ho a, ɛno nso ntumi ma mɛyɛ adwuma? Yɛnuru hɔ. Yɛnuru hɔ sɛ sɛ yɛ ɛnyɛ nduru hɔ because ɛyɛ aborɔfo no hwɛ the trend a ɛrekɔ ɛna ɔma create other devices na ɔmo de aba sɛ yɛmfa nso ano. Na saa device na meka ho asɛm no, ɛsɛ sɛ yɛde kyerɛw no, yɛka sɛ device wei deɛ yɛbɛtumi ayɛ ni a, woahwɛ a, wongye ndi. Cars three, cars four, cars five toatoa so, sɛ wotiri anyɛ yie na obi de saa device no bɛgyina mo cars no ho a, mo nipa three, four ana five no nyinaa, obiara ni access to his car. Nti car nipa no pɛ sɛ owia no, ɔbɛbɛn saa car no mo, obɛgyina door no ho pɛɛ. Obi a ɔkora wɔnyɛ hwee o, obɛgyina door no ho saa na kra door no abie. And ɔmo, you see me, from video a yɛ yɛ yɛde started discussion yɛ de Facebook yi a yɛhwɛ. Ɔmo, you see, sɛ obi ba na wo sɛ adeɛ na ɔreyɛ no wɔn trust, ɔtry ahyɛ a, wohu obi ba na ɔwɔ gyidie sɛ adeɛ na ɔbɛyɛ no, ɔba abɛ execute task bi na ɔyɛ very very sure sɛ deɛ ɔbɛyɛ no bɛyɛ yie a, wohu from this video, wotum sɛ young man no otwa mu a otwa mu no, ɛna ogyinaeɛ, ɛna ɔdaa ne ho. Mpatwɛ ma ma ɛyɛ device no tumi search cars ɛwɔ around? Ɛbɛ search cars ɛwɔ around. Ɛma Ɛna yɛwɔ models, device no, yɛwɔ models bi wɔ hɔ a ɛntumi ɛn ɛn ɛne ne nyɛ adwuma. Yɛwɔ models ketenkete bi wɔ hɔ a car no, adeɛ no ntumi ne nyɛ adwuma. Nti ɔnenam na ɔhyia wo car wei no, ɔhu sɛ car wei deɛ ɛbɛtumi ne no ayɛ adwuma a, saa car no na ɔbɛba abɛfa. Nti cars bɛyɛ mmiɛnsa bɛtumi asi hɔ na yɛbɛtu baako. Because ɔn sɛ ɔkɔ naa no na ɔhwɛ ne nsɛm saa, nti I'm sure sɛ sɛbi a signal no ɛ ɛ ɛpick ne ɛ device no pick sɛ car yɛ esi hɔ yɛ compatible, nti no wobɛtumi aget closer and Obetumi aget indeed closer. Oduru hɔ a ogyina sɛdeɛ osi gyina ho kyɛ sɛ asɛ obiara ne car no wabɛgyina ho na ɛna owura wɔwura wɔtu car no, simple. Simple. Ɛna na mo kasa no, na mo ka biribi sɛ wɔn mu ayi so ebi a key bi na wɔn pɛ sɛ wɔn de bie. Ɛyɛ sɛ woka sɛ wode key foforɔ ɛkɔ bie different car, ɛyɛ almost about 95% impossible, especially sɛ car no yɛ mono a. Ɛyɛ 95 koraa, mɛtumi ama wo 99% sɛ wobɛbobɔ key bebree na wode wei ahyɛ mu na wode wei ahyɛ mu na wode agye sɛ nipa no key no ne knob no asɛe. Na wɔde adeɛ bi wɔ hɔ, ɛyɛ pins mmienu, ɛde sɛ pins ɛyɛ two, ɔde wura wo dɔɔ nim, baako hyɛ soro na ɔde awura mu, baako hyɛ aseɛ, na ɔde pick springs na ɛwɔ key lock nim no, ɔde bɛ pick no one by one. Na ɛno no ɛtake time, ebɛtumi atake bɛyɛ 20 minutes koraa na nipa no ntumi mmie. Ɛna saa nipa no a ɔkɔ wie a kaa wei sisi ano sɛ nka mo nya kaa wura no bisa no a, meyɛ sure sɛ possibly meyɛ sure sɛ nipa no ɛkɔtɔɔ kaa no firi obi hɔ ɛna wɔba abɛtɔn. Na normally no, wokɔtɔ kaa firi obi hɔ a na nipa no ma wo key a, ɛyɛ advisable sɛ wode bɛkɔ wɔn mu a wɔbɔ keys no hɔ na wɔn asesa key no ɛde ama wo, because what they do right now ne sɛ wɔba bɛtɔ kaa na wabɔ keys mmienu. Ɔwɔ sɛ car key nankasa no yɛ program de ma car, sɛdeɛ mede car no beginning no. Nti ɔwɔ keys mmienu, wa program no nyinaa de ama car no dada, ɛna wama wo spare key. Nti the moment a wobɛtɔ car no na wode kɔ no, nipa no nim, ɔmo bɛtumi adi w'akyi saa, wobɛkɔ akɔ park car no si baabi, ɔmo bɛhu baabi a wote. It happen all the time. The moment a wobɛpark car no si hɔ no, wode wonim sɛ wode wo key kɔ, wobɛba ne yɛtu car no kɔ. Nti possibility sɛ nipa no a saa owner wei ɛtɔɔ car no wɔ no hɔ no, onim saa korɔ no wei ho bi, very very high, about 90% possibility sɛ onim ho bi. Saa nipa no, ɛnyɛ ɔno ankasa na ɛbɛba bɛwia, ɔbɛma third party, different person, ɛna aba bɛyɛ saa adwuma no ɛde ama no. Nti this time no, sɛ wowɔ sika na wobɛtumi atɔ car, wotɔɔ car na ntɛmpa no na wode kɔ safoafoɔ no, keyfoɔ no, then they will reprogram your key ɛde ama wo sɛde bɛyɛ ne nipa na ɔtɔn car no ma wo no wontumi mma mbɛfa car no kɔ. Anyɛ saa, saa yi afe wei deɛ, nkurɔfoɔ a wɔn cars bɛyera no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛne nyinaa yɛ cars a ɛyɛ electronic no ho. Electronics no. Ah. Electronics no na me mete he makɔtɔ ayi ɛɛ Peugeot 306, remote control ne ho hwee ne ho, agye sɛ safoa na mede hyɛ mu a. Wobɛyɛ dɛ abɛgyina ho sɛ mebɔ ahyɛ mu. Wobɛyɛ dɛ wabɛgyina ho sɛ wobɔ ahyɛ. But this is serious and education adeɛ me anɔpɛ yi no, yɛda ase paa. Me ne matiefoɔ da ase paa. Mehyɛ sɛ going forward no, yɛ feedback deɛ ɛbɛba bi a ɛwɔ sɛ yɛsan nso so ne wodi ho nkɔmmɔ biara no, yɛbɛsan engage you. Na yɛda ase sɛ wotie yɛn. In fact, wotie yɛ paa na anɔpɛ wo sɛ nkɔmmɔ a yɛdi, wode wo nimdeɛ a wode wɔ ɛwɔ crime ne some of this security ne saa nneɛma no de bɛboa yɛn. Yɛda ase paa anɔpɛ yi. Sɛ sɛ ɔmo nso meda wo ase. Nyame hyira wo. Right, abusuafoɔ, metwa me ho aba.